to asemu awuja fo hunu aso ana yadri maminko akosia ho na afedie omfa hunu no enhya ase mai ene ayedwoada na menim asemo ho ne Sompa 93.1 awusiafo se bredi adruso no hunu bre na adruso yi me hu yanka enso na akachi adiamon na nwoma no ayeguso ayekenkan no ya tuni din se bewie enyame nso nko a ene wonim sesi ya koda ntensere opapa a wawe ta so sa chinchina atwan obekono akohwe wapa no afei de aduru ne se ya mano asade soronko ye wose odisuo enuoma bi e wose okofa ba ye wose na esokonoma ya wokohwe wapa de wose boti wokono okofa no wayi eye se bewie nyame nko anenim yensa ne de na se tew na yemfa nkomobo wo ho no mo Tofiakwa wonfa nto aso enti adechi e makoko bonko ya akoda e friend sentensere o ma no nyoma so se woko na wakope wasiboti adiaba enie asade a abrewande ma no odini nyina so pepepe ya woko no wankra wo bia ofa sekan no ode ma no ebie mo fa bidie ensuo no ode kan no eno so wofai eno osa fa anwea ne kan ho ede ni nyina agu boto ba komu a ode sen ho se woko eno ode sekan enso e kan ho enti wo fa mu akokoduru asire bi so esa wuram koduru enwura bi ehona wona na mu a no eno ode kopie ebon bi hu Sompa 93.1 na kwansin wote se emoa bi su eno ye se wedie de no wo hwehwa na nense ya ken nti wo bebo apini ho no akwa mo ako a won musu no ebia na ne wo pe no ebi wo enti nsere